Uja Sly ena obusa asem bi se akokɔhwedeɛ kwaakyewa ɔkɔ atwema wankɔ atwema inaase kɔɔ ɛyɛbɛ wode ba beku no ma we ɛyɛbɛturo do fi se ɛyade ado ani hu na akyinye bi anu yɛkasa akokɔhwedeɛ dia minim se nyina anim akokɔhwedeɛ ya akokɔ no wowura mu no na emrane yɛde bɔ no ne yɛ akokɔhwedeɛ kwaakyewa ɛne mrane ɔsɔ kɔmfo ɔkɔm wa komunibi ɔsi atekane ne ahema akokɔhwedeɛ mienu nkɔkɔ bi menkemfo ase na de ntia ma mpanimfo de saa bɛ no ma akokɔhwedeɛ a de ne mrane ka ho sɛ akokɔhwedeɛ kwaakyewa ne sɛ akokɔhwedeɛ ne nan na esisi fam no ne nan na ɛwɔ fam paa no ebiri bi a behu bi ase yɛ kɔkɔ entikane no a ne yɛti yɛ kura ase a yɛmu kyɛ yɛkwa ho yɛde yokwa anan twema twema yɛde ntwema kwa ho no na yɛkɔ fɛfɛɛfɛ enti sɛ hu sɛ de tie na woni ani akokɔhwedeɛ nan na ase na ayɛ kɔkɔ no sunsuye bia nim enti mpani bu bɛ ne de to sɛ de akokɔhwedeɛ ne nan ase kɔkɔ tie no sɛ okɔ atwema wankɔ atwema on de sɛ de nyame bɔ no no ne nan ase kɔ enti ntwema yɛ de kwa mukyia kane titi mukyia na ne yɛsoso egya no ɛwɔ ejale no an yɛkwa ho nyinaa saa ntwema no kora bi wɔ no ma yɛde kwa dem ɛna dynamic be mu sɛ wode aboa ntugem na onwi onturi ya woda wani nkum na yɛ asasem wɔ a ɛdan yɛ akwam ɛna yɛ omota epie mu yɛsɛ woni kwawuni ba ɛkwa kotu ntwema a wɔse baabi yɛ kɔ no bepɔ wɔ nti wɔn sɛ onimu kwawuni wɔte bepɔ so anti de nti e ma bɛ ne yɛ akokɔhwedeɛ kwaakyewa ɔkwa atwema wankɔ atwema inaase kɔ migiri sɛ minu abetimi ase epia o unam ham na atikukura na chichide na efro na yire umu ye twase akotwa wuti a wosimu hweye no machiri kuru an wotre na nka bepo bechi abrewa ka ni so de na chiri na afri ye de mofreje wachire se no monta ba maso a ye baya na de adane ahini ye go kan wo sesa ahini enye da ye hwe de ahenkwa akire ahimfie na ahini enye da ahenkwa akire ahimfie ni sen wanya ahini ani nti na asem se brafo anya ade hie nyina so na fata chirinya ase edi se wo bema na wasi ubo na afata se obetimi abube ontena osahene abebu adwa so de a na wonka ho eti hia osahene ewo YouTube no so osahene asoreba na yemfa abebu no ntena ase ni nkomo enen so se oyiri mpo se wono obekontakwa na obansira fato asene obo wo baabo ena meka che o se asafunfa ojahwehwe jamom ento oto atwitwa botire nkɔkye no emmo na sotro meka che o da efo se nana